so social media no so Asante Franca no edi ehim pa be wa want video no so na say o Asante ni na wo Asante Franca no ache o status ni fatoto ho no mo ni nyina ne say ebinim kire say o mo ntias on se na sen IGP ba menhia kotokofie ohun say Asante Franca no edi ehim wo ho no mo empoko police headquarters na Asante Franca edi ehim wo no mo na o te hu so Asante ne ko bia nso aya na Asante Franca edi ehim wo na ebinim say adente o Ghana ha na Ghana flag wo no mo na Asante ko bia on fa Ghana flag na ekọ na Asante Franca no in fact do ma hen kwaba beka bi say wo say empanimfo stop wo Asante hen say o do Asante Franca no eye adwuma ke de o mu nie Asante Franca no afia pem hankuna duasa ye o hwa ase say o de ye adwuma no na Ghana nya na Ghana mai 1930 o hwa ase adopt Asante Franca no na Ghana nya anye dey Ghana nya mai so here Asante Franca no a na hosuo nanie ye wo ahabammo ye wo tuntum an ye wo akosrade so ho sa ahabammo betimi afra ne bibire na ahabammo no gina ho ma obaade kwaye ne nioma ene ewo Asante asase so ana akosrade ne ye sika okwa ewo asase so ana tuntum no ejina ho ma nanum konye tuntum a ewo Asante ahenie mu so na ohwe nso a yohunu se eche bi damfimfini eni Asante man seal so ho eni Asante man seal den chemchen ho abakoso ye de beba na no se ko fiti to bro free akomu ba no na sa den chemchewe wo de ba na eniema a eye nya asam ketwa so ho eno ni Asante Franca ya ene ohunu no wo so yi na de om ni se ke wodi se sa Franca wiase amansa nyina agetum enye Ghana hanko a mama hweso yedim se wiase amansa mpanimfo ade bia enye legitimate wo ma hodum bi omunyintum so ho enso ma bi kra eye ku no tene ho no meka no menti ade no omuntwe na so enti se Franca we ye Franca wiase amansa nyintum a ke ebra King Charles eye coronation Oton safre wiase amampanimfo no wona ofre wo mo no wode omudin ene omumfonyini ene Franca egina ho che omo nso etoto ase. This is Great Britain oh. So my son bisane say Great Britain enyi ntumu a anka Great Britain nyi ntumu a kombetimi dia atoto ho no mo me dia ma obonso ode beto so ati ase odi no to nchene a wiase amansa mpanimfo ba ohene nim ade bebi ohene ko ebia no o display Asante Franca e wo ho no mo so ya de a eye illegitimate a entika sa wiase mpanimfo entika mo hunu nka ho asem ko me makwan so Asante Franca ne mrade o mu se bia o mo nyintum enti wiase amampanimfo no krae dey agitum so ho enti hwe mpanimfo abra omukọ King Charles ne coronation no a no modeda so no a ubehunu say na menhia kotoko hene Asante hene na ne mfonyini da so Asante hene ho kanini da birichie Lady Julia mfonyini da so ene da so no so table of men enie ene da so no Asante hene mfonyini da so na Asante Franca no e da ase enti se Franca we nye Franca obetimi de adwuma enka Great Britain anyi ntum edubem no ko United Nations kra no a Franca ne ka no ho wiase amansa nyina ahia no Franca ne ka no ho enti we nya bibia betimi akra ha ka kire omampani bi se omampani nya dey enyi anamo mu obi mfa enya adwuma ewo na hemfie wode no to nkyene a aman panimfu a abakọ omakọ menhia kotokofie menhia kotokofie so akọ mo na so a Franca edi animu omampani JJ Rollins abreso wode adwuma omampani Professor John Evans female abreso wode adwuma omampani Nana Adedan Kwakufu ado abreso wode adwuma His Excellency John Dramani Mahama first coming ne second come wode adwuma so ati ase enti enye na asem enye enne asem yere omampani mfo bia ba menhia kotokofie ho no mo mejimi mbo ni nyina na can you Spain our Prime Minister Jose Maria Aznar wono oba menhia kotokofie Franca o hostel kire no South Africa President Thabo Mbeki 2011 Governor General de Canada David Johnson
And after Seychelles President Jonas Michel 2015, Hungary President Jonas Ada 2022. Sa break of Fianai, United Nations in a penny, but Menshako to Kofi. Omo kasa on person mo kire say some penny for wiase am some penny for nya sabe omunitire omunim nyansa enti ade bi wo ho no mu a enkonkoka so enkonkoka ti de ka kosi nyina ne say Asante Frank ane wo ho ansa na Ghana de ne kora eba Asante was there before Ghana and away so mun tie obi afa ahode so and mostly a move with the Ghana flag so omo ha ne say e de ka kosi ne say ye nyina ye ntoreti ye ho ye mfa ni di ma ye ho enko tokwa ni fie enkofa ntokwa nye dai e mafie ke bia kwame ye da se kwame epenyuma kwame ageni boaten na yete ne kano ene kwame menko arobe sombi to pa jose